dantemo ahemfo a wɔn eka ho bia ene wɔn ba ene aba ahema wɔn ewumu tobe ene davinum mama vinum ene wɔn maka ho ene wɔn nyinaa se die ni ni anmanwafo wɔn sifra wɔn ntoma no wɔn ehya atade wase ena wɔn fra edi eguso asante ene anwona enye ne ene ayonkofa eba beda yentem ewo hono sa wo hwe a efiri afe apem dunso ene aduonum eye 1750s ni mu na ye 18th century edeba ebesi enei ene ayonkofa eda so da asante ene the people of Ahomafia Anlo state a wonmu ewula ene togwesere eda wonmu ntam bi besi na ni titiriw ene obubuobu so nda ne toso nsia Asantehene tietia ne mpaboa so tia eko Anlo Ahomafia state na okoboaye ema afeyi hobechocho de toso bisia wonmu edi ya ene wonmu so ababa beka ho yeguso aye kwa yede abakwasem no yede betutudwa na afeye hu sentia anwona ene asante eye odo biakoye ena eda ye ntemfiri tetentre de bi besi ne emaremfi se opoku ware a wotoso mienu ano ya Asantehene ansa na obefra ne ntoma wotintin kra no na the ruler of Ahomafia wato nananum ewonse do a wosomaye ema won mu di sika futuro eni sika kokko de mpempranye na bi eka ho ema won mu adikoja adkwai enu nti besi ne the ruler of Ahomafia se otoa nananum wonse bi fra ne ntoma ewotintin a Asantehene ena esie no ewo Ghana hanom a enye asemketwa enti twaka enne odo a eda Asante ene yenuanma afontem no emu piye pa na ene ena amanyosem nti sɛdeɛ ɔpinso kanye abrokopie mu ɛwɔ bɛtwotwo sa na ɔde tu dwa na ɔkyem sɛ ɛyɛ amanyosem ɛne nipa bi ɛne pɛsɛ ɔtete saa enipa baani yɛntem wɔ na afɔ bode nsɛm bi bɛfrafra nanso nka Asante ɛne anwona deɛ ɛyɛ biako yɛ pa edurumre bia na Asante ɛne Ingresi esuaye ko na yɛ ne Ingresi ti ado ahoma so na yɛ yɛ ni esuo bi ada yɛntem yɛ tine twa esuo no no na anwonafo ɛne yɛ nuanom a wɔn mu di Asante akagyina mu etini ɛba bɛyi afitie ebe kan ne abrofo epa won mo bo akode enom ne niam nyina no ne nuano nofei wo mo dibi eboa Asante ema no eye kama pa a nenye asemtoto a enu nti so hwa 1824 afe apem du nwotwe ene aduonu nan no edi besi afe apem ene wo ha 1900 ni mu abra na akan se de medical aka na ego kosuo na ye ne British Empire ye de abomu na yehu no wonum na omobo Asante edi akagire mu edwitwaje ye nti wo ba Ghana ha tribes ni nyina no ebetimi aka ye sesu bia se Asante ene anwona nko a ena wonum nkoko da na se wonum ba nu nko wonum ho da ena odo ene biakoya eda saa eye tribe eminu entemu enti enya asemketo akwa wobeka ya saa temnimu ena Asante British ye yedi won musunkunu na ya Asanto awo na nye ekoketo a oba ya Asanto akukonyini so de gina ya na one abrofo no won mo de anyantemu a na enye asemketo enti Anlo ene akandie odo ene biakoya eda entemu no eso pa ene won maba na ye no hene ba akudi nkoma wo so no mbota titiri ne se free hobochocho zano won maba abeda opinso ase nenso ene ya eye Akwasidae kese a etwatro yi na won mpese wo babro ni be kasa official eno nti no maba yenti won nyom no kakra ene wo mama ne no na ye beto aso de abakwase negu saba onyani okora jigo eno to bi jane kwana saba e kala bobo saba Enunti said mede atudwa no sa pepepe enu no enti ohen bi tudwa se wono ba se afi wono de aseda etwato chinchenche yenu pie boni beka so official
e de bre asante ama asante etimi wabeda Asantehene ase se wono so de ne nyam beta wono mochi e ma obochocho za no wono bayeye ti se de me ka no enema esoso wo mo no bi ye kura nkenti wo mu ye hu je ne nketenkete a wo be pii mu e wo ye fem hade a eta friend se asante je ni eno nso bi eguso ena ye hu ade bi a ayese nchene ene se de a ni nyina ka wo mama mere no mama ni a ye nam so mo di pie ye e de be pie mu the present day of Ghana and no state no eno ena ye nuanom anwafei wono mo dan di ene enye wo mo nkwa no mo baye na hye bedwani a wogina mu e de ma krote abato empesua so a eno e won kan pumpuni mantamo na oye anwani de hye fly lieutenant John Rawlings mampani dada wonya ne ba bi kwa the fourth republic idie e be ka se won disi na so no ne ba Ebenezer Rawlings ono so eka ne nananom hi na ono mu nyina e ba abepie mu hanom wono na ote wei eye kin eye togwesiri a woto so nyensa Ebenezer ne tene chipe won se oba bi frakente wono tene chipe no na wo honom no Enti Yebeka said the ruler of Anlo Awomafia Togwestre the third onini wonu atanse afan papa fa wa she eye lazy wa se fufu na wo fra ne kentene bi agusu antom agu nkom Ebenezer Rawlings na o she mfimfi na chipe no a okura papa tuntum di hono aha Asantehene so no kotoko wura no wono na ono so eba ye no nti ene yeni amanwafo yi abeboa amedwumedi no aye kama pa yegusu ayedi a enye asempeto a omenhia no ene kotoko hene afa no ho se de bi ofa I for Sammy say Osha Togwe Sri a wono edi yenia no mfra homafia enim eba na afina wono mo bre aso a wono ba na wono ma ba be chi Asantehene se ya enyema ebekoso na afiyi omodi amane na aseda PC no wono matwaso ede amanti yenianom anwafo ye mufi Anlo Awomafia wono na wono ma hyase a wono eba na ma ba be chi Otumfuo Otumfuo Osei Tutu bi ne nansi okrowi ene obrawe ma so no tisikadwa kofi so ewiase nyina obi anti bi so afi ena yenianom anwafi wono ba ababa be chi on the 25th of December 2022 in the presence of His Lordship Justice Akwasidae, the Chief Justice of the Republic. Afei ena yira oya edu hono mutogwesere a wotoso emensa enunti nakachi se odo na eda Asantehene anuntam no esoyi pa 1820s Appiah produ otwe eni adunum abra inisi bini hyase se ode ne ho kodom fantefo na afei wo masori na omo de etia Asante eye ekokase beda Asante eni yenuanom abrofo no entam wono no yenuanom anwofo eni du ba bi omo di akadinemu a wono eboaye
nti ɛdɔ no fitete ɛna wɔde nsa akoto nsɛm togwesere ɛna ɛkyia the king of Asante, His Royal Highness Otumfuo Osei Tutu the second wakyia no hɔ no na akɔyɛ akɔnɔpa ɛwɔ ɛkɔnɔmo nti ɛyɛ nika sempa sɛ ɔhwɛ nnɛ sɛ de yɛ nuanom anwafo nso ka ɔmo bɔ mu na wɔn mo ɛba bɛboa ya na kyɛ sɛ ɛfɛ yie pa ɛwɔ hɔ no 1863 edikoti 1864 so the Anglo and Asante War ɛno nso take place a na ne nyinaa mu no aborɔfo ya nyine sɛ bɛmi koko ya ɛna ne di mu akɔtena na ɔpɛ sɛ ɔsɛe nneɛma ɛwɔ ha no na nso ano ne Asante a makwan ɛwɔ hɔ no a wɔn mo ɛti egyinaeɛ na ntɔkwa no na ɛnyɛ ntɔkwa ketewa koraa ɛkɔya ɛtoa so ɛma afedie ekukuduru 1873 ne 1874 afe apem du wɔtwe aduoson mmiɛnsa ɛne afe apem du wɔtwe aduoson ɛnan ne mu a ɛno nso ano ɛne Asante na ɛno nso ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛwɔ mɛm hanom a edidi mu a saa atem German missionary na wɔn nso ɛfiri Swiss missionary wɔn aba bepie mu ɛwɔ hanom from Togo na wɔn mo ɛpɛ sɛ wɔn mo sesa Asantefoɔ na wɔn mo edi bɔne edi tia na ɛnam saa no so ɛma nipa wɔn mo ɛsɔre ɛko ɛdi etiaye wei ɛyɛ Ezenato Rollins Fly Lieutenant General John Rollins ne baba baako a wɔwɔ mmarahyɛ bidwafie gyina mu ɛde matenamufoɔ mo krɔle krote abato mpɛhyɛ so a wɔn kan bibiri mante wɔn na ɛkyia His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu the second ɛwɔ ɛkɔnɔmi.
sabla wa manara ko je ko na na ba de so ba me wo so do wa wo ye bi se wo mo no da do na se be no ba o so no be je ko se se ka se be no ya be je se wo no o so do wa pa pa o ko so ba ya Akwasidae that for the snap Bantu Edumoke Madam Ebu Ayebinski Bantu Dubiodu Solo Madam Ebu Jane Bantu Elsia Why Bantu Sia Madam Ebu Utuma Ahodo Naimantuma Anabantuma Madam Ebu Esaje Chenara So the chemistry or say the jumbo Tribia Double Tribia Madam Ebu with a Papayamano Emma Madam Ebu Bibia for sure Asante and Elcoso Ghana Mine Elcoso said my Ubi Oba for some Ghana Mine Oba for you for say Sabi I buy ever so or that's it I want to about doing an alcohol or nearby, I don't have a soul, and then I was in the cat. If you guys also at the tree, Abba, to have a child. To what the winner was it, but also Papa. The people of our Manhyia and Low State in Volta region, one more and now one more boom. Sammy, I think every set up so Otumfuo Osei Tutu in the next week we know brother so I be you no one also sorry and Nyansapo one also call na I think wako na wako akochia in Yanwa enye asante ho and a Etiano no opem so no de otisike dwa so afi e na wababa ba chia ye nuanuma wo no fi alotogwesere e wo hono nti aha ene nyansapo ye nso berebe me kwan e ma ye di esi na ye ne kejebi ebresem ye beto aso nti free na ekoyie no yesere ma asante ene nuanuma amnafo e yodonko a e na eda ye ntema ha nyansapo subscribe share na like na fa wadwenche fato ase efa e mai midi ene ebusu apani osu eduomi ye mamunyina mo ene hwa oje